the tree. A life was willing there to give, that he from sin might set man free, and evermore with him could live. There is a God. Beloved, we are grateful to God for your life. We thank you so much for watching us this and every day. Wonderful. Abra wo hwe na wuti every day na ye ni aso na ni hira. Na ye mpa bo ne se wuntie no kekwa. Ne mo wutie no na wo dwene wo kra nkwaje ho. Enche na de oroba na nya bawo. Na wo kra ebesi ni sen ni. Ye mpa bo ne se tie na hwehwe wo twere mu se sa na tie ana. Abra wutie no na wo hwe na bes na wo fidie na ase no. Ya fe wate. Na adwenkyere ne asembuse biara no ebi yiwa no. Koso hwe ye nua brema Abraham oni na waye krado ina me asem bra wo. Adishimaiba memamu nyina chen wo Yehowa Yankopon din mu. Me wo gidie se Yankopon adom nti obia ho ye bompa Yesu frɛ Yehowa so obesa adofo omonti apo nyina nso yare. Church of Christ ye no ahia a yegusu ne wusua ya disua no a atifi asɛm no eye onipa bone ne enkwagye no eno a ne yegusu a eno wusua no na enne kura mpo de adesua no a ye ne wusua no ye behwe ne fa bia atifi asɛm no ya ade ase wunnimu a ma wonti nyamesom ase na obeka niema bebre abubom ewo wunyamesom mu. This morning, as we continue under the same topic of man, sin and salvation, we are going to look at one of the most important subjects in the Bible, or of Bible lessons, that if you do not know, you will not be able to serve God rightly. And that is the 3 dispensations of Bible history. Sa adesua no a me se eka adesua horo bi a esombo pa se wonnimu a ma wonhunu se ne obesi asom Yankopɔn na se wanhwe a wodi niema bebre befuntumu wo nyamesom mu nanso Yankopɔn hwehwɛ se yesua na asɛm no na yɛkyekyɛ no kwasɛm no mu pɛpɛɛpɛ na kyerɛ se yankyekyɛ no kwasɛm no mu pɛpɛɛpɛ ne yesum Yankopɔn biara enso nani na saa adesua meka ho asɛm eye asetena anatebia ahoro miensa wo Bible abakɔsɛ mu tebia ahoro miensa wo Bible abakɔsɛ mu. The 3 dispensations of Bible history eye adesua bia nipa pi nim nanso etwa sɛ nipa hunu saa adesua yi osanse se wanhu na amoa ma wanya ntiasie bi wo Bible mu ene Onyankopɔn ho ene Yesu Kristo ho ene hom kronkron ho a wo de Bible mu nsɛm no ebefutum wadwene bɛyɛ wo sɛ bibia wo hunu Bible mu bia ɛsɛ sɛ wodi so nanso ente saa adeɛ baako a eno de ehia fititimre no mu a de besi nne na ebeto aso a akɔwiase awieye ne sɛ onipa bɛyɛ ositie ama Yehowa Yankopɔn. Nemom ɛfa kwan a yɛfa so som Yankopɔn ne de sɛ wanya saa adesua yi bi na wanya munti ase a ɛbɛma wasom Yankopɔn wɔ kwan bi a ɔnhyɛ wo so na sɛ kɔba saa wo bɛyira asetena anasa tebia miensa ewo Bible abakɔsɛ mu. The 3 dispensations of Bible history. Na saa tebia horo miensa tebia na edi kan no wo frɛ no agyanom abreso a brofo kasɛmu tete brofo bi a ɔka agyanom o se patriarchal age. Afei tebia ɛtɔso mienu no ɔfrɛ no the Mosaical age. Moses abreso na tebia etoso miensa no ofre no the Christian age a Christopher abreso na saa tebia horo miensa Bible ka ho asem
ansa ne yebekenkan Bible no me pese wo siesie wadwene yie na aboa ma wate adesuan ase agya no mabre so the patriarchal age ehye ase bra onyankopɔn bo agya odi kan Adam na ekire obo maame Eve beka no ho agya no mahoro obi wo ha ya adesuan yi mu yebehwe wo ho asem nti Adam abre so no efiri sabre na koduru se onyankopɔn esuma Moses ma okoyi Israel fo efiri Egypt anase Misrim nkuason mu no eye ebre a enya mfi mpem mienu ahanum ene dubako na odo won ko esre so baabi a na sei na bepo no wo na okokogye emra de bre oman Israel enti ejanu abre so no efri Adam abre so edikosi se Moses eyi Israel fo no ontwa pokoko na wokọ esare so ma Moses kogye emra eno ena me se enya emre mfi empimienu ahanum ene dubako. The patriarchal age lasted or spanned a period of 2,511 years. It began with the creation of Adam, and there are many fathers within this period of patriarchal age. We will talk about a few of them in our lesson. When Adam was created and many people were made to live on earth by way of reproduction from Adam and Eve and their descendants. This period lasted 2,511 years, beginning with Adam till when Moses was sent by God to redeem the children of Israel from Egyptian bondage and sent them or took them to the wilderness where Mount Sinai was and where he went to the mountain to receive God's law for the children of Israel. This is the period known as the patriarchal age. Then the second period of Bible history is the Mosaical age, and it also lasted for a period of 1,483 years, when Moses received the law on Mount Sinai and brought it to the children of Israel, till the time Jesus came down from heaven to this planet and finished his work and was crucified on the cross. This is the second period of Bible history, beginning with Moses receiving the law on Mount Sinai till Jesus was crucified on the cross. It lasted 1,483 years. Tebia ana asetena etoso mienu a Bible eka ho asem eye Moses ni Jewfo no abreso ana Israelfo abreso. Eno nso eye bra Moses kwaji onyankopon mra fe sei na bepo so nda odebre oman Israel etua so a saati bia no tua so a eye Moses ni Israelfo abreso no kosi se Awurade Yesu Kristo efiri soro ba asasi so na obewie na dwuma nyina no obo no asenuem edi emfi apem baako ahanan ne aduowotwe miensa mfi apem baako ahanan ne aduowotwe miensa ena saa asetena no a eye Bible mu abakosem asetena etoso mienu no eno nso ba na wie na afei asetena etoso miensa a eno ne asetena etwato a saa asetena we no a ofre no Kristofo abreso se eno eko na wie ya na ewiase we ya yetimu yin so eko na wie onyankopon manimpa bia ntena asase so bio eno so fiti ase bra ye na Awurade Yesu Kristo oba wiase wo no a Yesu ba he no a na asetena etoso miensa no hye ase
na Kristosom ankasa nso efiti ase Pentecost da eye Jesus ni wusori ene ne sorokọ achi no honhom kronkron ba asomafo no so na woka onyankopon asem ma nimpa mpemiensa gidiye no wo won asu ena sa Kristosom ana Kristofo abrisu efiti ase Yesu ba wiase koye no onyankopon amakwan ma nimpa ma atena asase so a sesi a ye wo mun onyankopon ama nimpa ma atena asase so emfi empimienu ene edu enson emu ne yewe obiara ni mu bra Kristofo abreso no bekwa wieye eduru mre bia na nkrofo ekeka se afi wei ana bosumi bi ana dakuru bi ewiase bekwa na wieye nanso won a omukeka sanse mu ni nyina no enye nyankopon ene di asem bia ama won ewiase da bekwa wieye no onyankopon kuto na onim tibia etoso miensem ene yewe. The third dispensation of Bible history is the Christian age. We have seen that the second age of Bible history is the Mosaical age and began with Moses receiving the law on Mount Sinai, and it lasted a period of 1483 years when Jesus died on the cross. The second period of Bible history ended. And Jesus, who is the Redeemer of mankind from our sins, when he came into this world, the last days began. We are going to read a scripture presently to prove it. And that since Jesus came, God has permitted mankind to live on earth for a period of 2017 years, as we are in the year 2017. Now we are going to go into the scripture to see what the Bible says. And the scripture we are going to read now, the first one is Hebrews chapter 1, verses 1 and 2. And when we finish, we will go to 1 Peter, and we will look at chapter 1, verse 18 through 20. So the first one is Hebrews chapter 1, verses 1 and 2. The Bible says, God, who at various times and in various ways spoke in times past to the fathers by the prophets, has in these last days spoken to us by his Son, whom he has appointed heir of all things, through whom also he made the worlds. So it is very clear from this scripture that God in the past, he used various times and various ways to speak to the fathers by the prophets. The fathers. And that was the age of the patriarch, the patriarchal age. When we say patriarch simply means father. So God, who at various times and in various ways spoke to the fathers or the patriarchs through the prophets. Baby I can emuda hopa or say onyankopon wa atete no onam mmere hodo ni suhodo so kasa kire agyanom adiefo no no nti ahano ma yehu se ebre bi a atwam na agyanom bi ewo ho na onyankopon kasa kire won na ma adiefo so se wonnim sa adesuan a onua dofo sa wo ye sofo o sa wo ye asolokoni o sa wo ye obi a wadwen ye o sa wonnim Bible mo sen ya o se wonnim adesua efa asetena ahodo miensa a onyankopon ni nimpa ma atenemu o Bible abakose mu a meka kire wo se wo de Bible mo nsem ebetu abrum na biribia wo beye mfomso ena onyankopon asem no nso yesua ehunu se wanchiche no kwase no pepepe. Said the 2 Timothy chapter 2 verse 15. Said the Timothy who toso mienu etimienu nchiche mudundum eka no a. Say yemmo modi nsua Yankopon asem no so odwumayeni a eni se wo fere na ochiche no kwase no pepepe. Se wan nsua ni yi a obetu Bible mu nsem abrum na ekoba ne sa ubeti uti a unya nkwaje
efiso onyankopon nasam no kire se nokware na ma onimpa eye odehye nokware na ma onimpa de no ho se wanhu nokware no a wo hye obonsam ase obonsam chains ne mpokire ekyekyere nti oso onyankopon atete no onam emre hodo ni suhudo so kasa kire agyanom adifo no mu no o se na edi akire mu wakasa kire ye nam oba a waye no ade nyina so odidifo a onam no sonso bo mre santen moma ye hwe sa adisua yi de edi kan agyanom no de no odi kan kura ene Adam no onipa odi kan oberema a Yankopon bo no Adam ne yire ewoi won ba odi kan ye Cain won ba otoso eye Abel Cain bedani wudini ekunu nua Abel ekire no Yankopon asam kire wo Genesis 18:9 chemu baako se Adam ne yire mami Eve esan hyiai na oyinsene no wo ba a otu ni din Set Set asia ne nsianamu nti Set wo no na chi no Bible kire yen asem bia ye bekenkan ne yahu se free sabro ni nimpa masha ase so wo bo Yankopon di che so wo som Yankopon agyanom no ebi ne Noah a na breso nansam mone ne bone ahoro adoso wo wiase ma onyankopon ye so odi nsu yire be se wiase ma o kire Noah so onfa owawan ye boat kese agyanom no ebi ne Abraham a adisua yi mu ye benya adisua pi ewo saa papa Abraham yi ho nti agyanom abreso Bible eka ho ase o so onyankopon a tete no onam mre hodo ni so kasa kire agyanom adifo no mu no o se enna edi akire mu o kasa kire yen nam oba a waye no adi nyina so odidifo nti enna atwa mu no a obroni frɛ no past days eye emra agyanom efri Adam de ba Noah Enoch Methuselah Abraham Isaac Jacob mune won aka a Bible kan won ho ase afei o se na edi akire yimu o kasa kire yen na agyanom abreso no ene na edi akire mu no mfimfin bre bi bai eno ni Moses a medical aka no ho ase so Yankopon frɛ no Moses na onka agyanom no ho nemom obeye onipa bi a Onyankopon ma obedane ntamgyinafo ma ono Nyankopon ene oman Israel okan Deuteronomy 80 enum chichemu ba kokosi miensa Bible no kan pefe se Moses hia oman Israel yina na oka kire won se oman ma muntie Awurade asem na temusem ne mmra a mebeka kire mu yi oso Onyankopon ye Nyankopon ne ye mmra wo Horeb so o se enye na gyanom no Yankopon no won ye mre yi nemom eye onu Moses ni Israel for na no gina ho no nti Deuteronomy chapter 5 ana 18 num chichemu ba kokosi miensa no Moses enum asem kire pefe se Onyankopon ne oman Israel eye mra onu won ye apam o se nye won agyanom Israel for so mo kan se won agyanom a eya na omota kafa Abraham Isaac ni Jacob ho nti Deuteronomy 18 num chem baako dikosi miensa emu da ho pefe se Moses enum asem kire se ono ni Israel for no mo nka agyanom no ho enti agyanom bre Moses na bre ene akristofo abre so na yebesan akan blibi na yehunu se ye na Awurade Yesu Kristo oba enda edi akire no mu Hebrew fu ma no kire so Onyankopon asam se Onyankopon a na atwa mu no ondam emre hodo ni esuhodo so kasa kire agyanom adifo no mu no na edi akire yimu se Peter wo ma edi kan eti ba ko nchemu dun wotwe kosi aduonu a obekire imbribibio afa na edi akire mu bra efitin ase. In Hebrews 1 verse 1 it says God who at various times
and in various ways spoke to the fathers by the prophets, has spoken to us in these last days. Now, the second scripture we are going to look at to show that the last days began when Jesus came to this planet is 1 Peter chapter 1, verse number 18 through 20. And I read. The scripture says, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. But was manifest in these last times for you. So this scripture is also very clear, in addition to Hebrews 1, 1 and 2, that Jesus Christ was foreordained even before God created this world, and was manifest in these last times for us. Baby, I can say, Onyankopon amfa biribia epro te se dwete anas kakoko energy yen. Nemom oso odi odwama ni moja esombo energy yen asa odwama oka no asem no ye na Awurade Yesu Kristo ewo kasa koa kwan so. Sabi Yesu na onye odwan. Nemom kasa koa kasa bebuo kwan so. So odwan te se odwama oni nkikaye anadem ni moja no odeji yen. Ose ono ena Onyankopon yi no sieye ansana o hye wiase ase. Ansana o bo wiase. Ansana sa wiase ayetimu eba. Ose na wayi no akire yen nda edi akire yimu. Ndi Yesu Kristo ba wiase no ena enna edi akire no efitin ase. Na botaya Jesus ode ba wiase ya disua a yesua ne na atwam ne nyina akire se oba se obagi afiri embone mu. Yesu ba se owuo a eye ntitimu a eba onipa ni Onyankopon ntem no obeyi sa owuo na afiri ho. Na sa owuo no afiri ho ewo onipa dasani bia wabrabom wo mra obagi Jesus edi na wo de wo ho amano. Jesus eye obi a Bible say Onyankopon de ni si ansa na o hye wiase ase. Enti Jesus obi eni ho a obetumi de no ho atoto no ewo wiase asetena mu. Onipa biara obarima ne oba na wo no tumi fa no ho ntutu Jesus ho. Adisua bi wa afre no the pre-existence of Christ. Jesus na owo ho ansa na wiase wei Nyankopon ebebo. Na sa wo kenkan kra to aso nchichemu aduonu baako Peter wo ma edikan eti baako no a bo se Onyankopon eni Yesu Kristo eni hon kronkron eni wo bo sa wiase. Enti na o kire ewo John asempa na se Yohane asempa eti baako chemu baako kosi miensa ne se bibie ni wa Onyankopon bo ya okwati Jesus. Yesu ka ho ena eje Yankopon ne mkronkron mo bo niema nyina. Na baby a yekenka ye kire yen se onu Yesu Kristo ni moja ena esombo te se adwama a oni nkikaye ana oni dem ena Onyankopon nam no so di ni moja agiye. Enti ya disua na yesua fa onipa so Onyankopon ne bo wo se di suban so nti onipa wo sombo nti enisa wo kosom abode nti enisa wo di wuti kwahye ensuo bi ase anase aboa bi a wakunu awini na mwawie wodi ni tikonkura ebesen wodem kona so anase wo fie compound ubesen dua bi so no akoto asore sa aboa ni tikonkura anase wo be sore adefufuro bia no ewe se wo hu ni se wo sombo onipa esombo ni nyina echi no onipa ye mone ewo edi ntro mu mra oba no ema kwan ma obonsam edada no nam wo no so ma bone ebeka animpa enkwaje a etwato a Yesu Kristo no Onyankopon nam no so de ma wiase no
se wanya bia wonya no obi foforo bia ho enti onipa bone ne nkwagye onyankopon efa kwan horo pi so gigi nipa kwa apam dada no mu yesua ni nyina hu yehunu nkwadua de yehunu bota yankopon ma Noah ye yehunu beposo a oka kire Lot ene ne yire ne mba so omunwane nkro yehunu abawa Rehab a oye dwamanfo a ne fie si Jericho fasuo so a woka kire so onfa asawa ahoma kokko ensen ne mpoma nano ene okobre wo a Moses yankopon ka kire so wonye na Israel ni bia owo aka no ohwe kobre owo no a obetena se sa nyama nyina yehwe enkwagye a eburu nkwagye nyina so eye papapa a ebia enchen no ene se de onyankopon do wiase ni so de no ba wo no kro no maaye na obiara ogini di na anyira na wanya da nkwa na ene adesua no kire asetena hodo miensa ejanu mabreso Jewfo ni Moses abreso ene Kristofo abreso a onyankopon ene nimpa atena na ejanu abreso no niema bi wo ha ya desua ye no mu behia bio no ye behwe nemum dikan na nya wo nte ase se bibi sa wo Bible mu ebi a wakwa so ya che ebi a wate asore fra wo ho sofo wo ye sofo kase pa nso wunnim se Bible mu onyankopon ni nimpa ma atena asetena ahodo miensa nankankan dudu a ko nsore ahodo no bebre aso no mugum na so munnim Bible mu nsem sa. There are many who attend various denominations but never knew or have never known that God has lived with mankind in 3 periods of Bible history. The patriarchal age, that is the age of the fathers, the Mosaical age, the time of Moses and the Jews, and the Christian age. The Christian age, God has done 2017 years with us, and it is still counting. No one knows when this age will get to a close. Onyankopon ni onimpa atena asetena hodo miensa ejanuma abreso Jewfo ni Moses abreso ni Kristofo abreso abreso onyankopon ni nimpa ma aye mfimpimienu ni dunson na ogusuara obiara nim ebra Kristofo abreso ebekọ na wieye onyankopon kuto no wonim se wunyanya sa adesuan bia ma wanimre se yesua no wobetie ni yie osan se sa adesua a efa asetena anate bia hodo miensa a eye Bible abakwase mu eno no ya adesua ba ko bia se wunya asole bia wotimu sese no wa obehu se esese wotu hofo se obekoso atenam ana se obesole afrim bra ye bewie sa adesua no me ka me kira wo me hye wo bo Jesus umuye wa komam se wotie yankopon asem no Jesus umuye wadwene mu ne wakomam se akenkan a ye kenkan no wo di akire yie enne ye de Hebrew fuma eti ba ko nkyem ba ko no mienu Peter wuma edikan eti ba ko nkyem du wotwekosi aduo no ene ye no asua de se wo sua sa nsem yie a ebeboa nti onua dofo bo modern se obebie wakomam na watutu anamon se asama Church of Christ for kan me pese me hunu mu yie pa onyankopon ayo odonfo onhyira yen kosisi e besan hia bio bye bye. There is a God, He is alive, He is alive, and we survive from dust and coldly. Yede radio ase se wonya abre na wo hwe yen odofo gya mi hyira bebre Church of Christ aye krado se ye be hia okwan Kosra Church of Christ ben wo wiase be biara Ghana be biara. We are so grateful to God for your life, and we pray that this friendship that we have will continue till the end. God richly bless you. We will come your way again. Amen. And we survive from the